afe be wiase no no doi ubenya yonko bia okunu bona kwanwoma busumi bia mantoma omani komade eni pabu akese misu bia na mindi bia afe na dama dwendwe so do mi engantama mi anware wosi afe be wiase no odo ubenya yonko bia okunu bona kwanwoma busumi bia omani ntoma busumi bia omani komade ne mpabu akese wochi akese minsu bia na minibi wawie bia ni me ho afe na dama dwendwene medwene kura nsiso enu nti so domi a mienhwe sa niema wa nyina ho hwese be mpreduasa nie minibi ho na sede ne wahumi ya ne mfa wa ne se kina bibi ba yetimi abobra na bom fefe adwumi misua bibi firi mu kire se da bia me kan san bi se so ko hu obi ababa wa bi ne so pe no ana wo ya abante ne sa ababa wa bi si na ni jo ho ma ne nhunu sede ya wusi bi tie ababa wa wadama ma brantie ni hunu se de osibitie enka nkire nse ko tetrasa ko omra na atwe table okantamanto ansa na wada ne adwumu amede brewo efri ye papa kwabena kwadu ales kwadu wonya ne ba bi ko na so sansan panimfo sekretarema mpronti ne dwumu osuaye 8.3 FM ebi ena sabri me beto abon ma kirekire mu akire wo adwumi waso odomi eninse odomi amien kantam mien wade edi enti na papa yi kan sa wose so odomi amien kantam ne wade mieninse na ba bia me des wose afa be wiase no ubenya yonko bi a okunu bona kwanhoma busumi bi oma ne ntoma oma ne komu ade ne mpabo akese minsu bia na me nibi afei na ogina bonten na wo tom me na wo to me ho enu nti so domi a mien kantam ne enware de enti ada bia me setete dwom no anyi wadwene mfiri so da na da bia no pebitie no eye dwom e ka asem etutufo e ba domu a ubetimi abobi wa bra dofo bi afuwo wa bra wafom dofo bi na siesie mu ntam wa bra obi akoda mamu e ba bra bomu de enso a ubenya bia me na tufo Silver 98.3 ubi bi na aka baabie eno so ubenya tete dwom a eno so be kekere wo bere eno nti e kamia si ha life onwom na nkasa no akoye no ba abro se wutie na odi adwene mu fan tie a eniema ko yie pa eno nti wa bra me nche ho no Alex Konadu oso odomi eninse so domi a mien kantam mien ware Ejumi wani abranti e friend Sydney ene science no ko 1000 Sydney yay na bana hankati Adami edinsie Adami amien kantama mien ware Adami edinsie Adami amien kantama mien ware Adami edinsie Adami amien kantama mien ware Kwe Yay! Hey! Enyi Jimmy Konkonso. Ye. Enko Jami subunani. Na oye sama tamfo besere me. Na mensu mi mpeni mbu asientino. Udo mi engantama mi enware. Asem ni nie. Asem no. What's it saying? Enyi Jimmy Konkonso. Nenko Jami subunani. Na yesa matamfo besere me. Na menso mempani mguasie nti so domi a mienkantam ne yenware fa me kofie 98.3 FM fa ka ne shemensa ka bibi tu mitirim ya bibi a kire se wonsam a wo kan ubedi so pepepe sanse abantie mahunu bida mrantie bebere na de katrama wo aba be fa me ho na enso ko wiase no o ma jamie si wo obi kura nso wo jamie si wo nyame si wo kwa
o ma bidibi komani mekwa kwa baba ya bi ani mekwa kwa abantie bi ani ama sese awade akora anya na kono obi dum bia bi adaworoma na sabre yi awade ho asan ye na kono ene wo ka kiro se ye obi dum bia me de me nkwa to chacha pi me de me do ma nkofo bia ya hwe ne hie eno ntimi to sese a meni akoma akamerebo akoma edam yem no asai akamerebo Silver 98. eno nti so gina mani mu ane so domede a ene me yankantam ne yanware to se enye geme kokko so na nkogya me subunani na wo yesa atamfo besere me sanso pemse yefo ne asere me agyae na me so me mpanim guase enti so dome a wadama me yankantam ne yanwade asem no asem abantie bi nso ka no abrantie bi se so obefa baabia bi obedi ni si Jacob so obewuo esan de oba bi di aye ne nti ebi akwa abrantie nani e chance de adi wisa egu nani me se utimi kwa wade no akwa wade ubusuefo utimi kwa wade no akwa wade sebe mpradu asabonsam na nkasa enano na me yonku bi ka asem wasese nkotumfo nyankopon betesoro ho abopr sa wade no obi anyan no onya ne hia yesenka asofo kora binum ne nkebeja aka ne ade ankofo bi famu a wade mu no me se mi yitu studio he bebubu studio nyina enu nti emane nya bohye hunu so dome a me yankantam enyeje me kokko so kujam subunani na ensa matamfo besere me na metuwe me mpanim guase ti so dome a wadama me yankantam yensensan yeninse ansani awade Alex Konadu no adwumi ne title ayo dome yeninse yentoa so 98.3. ye na jeje me kokko so ye enkoja me subunani na me kuni na ensa matamfo besere me ya ye na me so me panim guase ntene odami am yankantam me yanware hey aha adami enisie sadami am yankantam me yanware hey adami enisie sadami am yankantam me yanware afebe wiase no nodoi ubenya yonko bia okunu bona kwanwoma busumi bia mantoma omane komade eni mpabu akese misubia na mindin bia afena dama dwendwe so domi am yankantama me yanware wotiye wosi afebe wiase no odo ubenya yonko bia okunu bona kwanwoma busumi bi omane ntoma busumi bi omane komade ne mpabu akese wochi akese minsu bia na mini bi wawe bia ni me ho afi na dama dwendwene medwene kura nsi so 98.3 FM. enu nti so dome a mienhwe sa niema wa nyina ho hwe sebe mpraduasa nie mini bi ho na sede ne wahumi ya ne mfa wa ne se kina bibi ba ye nyina yetimi abobra na bom fefe adwumi mi sua bibi firi mu kire se da bia me kan san bi se so ko hu obi ababa wa bi ne so pe no ana wo ya abantie ne sa ababa wa bi si na ni jo hu ma ne nhunu se de wusi bi tie ababa wa wadama ma brantie ni nhunu se de wusi bi tie enkan kire nsa ko tetrasa ko omra na atwi table wakantamanto ansa na wada wadama enkan kire ne se woda wa hilltop yamra na wo shabuabo dankuma bi mu utwu mu aka dwonsogu Silver 98.3 FM. wadama
hunu said ya usi bi tie ntia mati de bo adwom bi wose san eto da ko ahia asem na obi aboa wo odo wa akomam odo kakra sika kakra na emu obi hunu said wa bra bosi bi tie akura meti radio so ada bia mi twa ntan asabe mpraduasa me hehina poto me hu uhum ya menka ntworo sa mete bange de mantie ni bebre ne mani nim no mani hunu said ya usibitie enhyanse epize bewie akire na abetie munim adana meka asem wi se emani bebre na nti wonum kunu num ase kire sa ahyase na wodi wadwuma sie no enu ntie neye mu ye den no enne ya wo hunu na ahyase na woni ni di sika no wie no ka ase bi atirimode na wo bɔ no da bi wanka no kure na nkyere no oba na adwene ye ne se sika ni bi wo ho na emom tirimu na ede no wodi sie no enu nti na aka mi bi a wonte ase no sansa ahyase no ma ne te ase se wodi ohia de hia de ahokyere de bi ma wo fie kura da ini mabanti a oba bi nti waka kire nso ye adwuma bange enu nti abrantie dura no pa no ahye kotu shan shu ho bone tai fe bi no apekola ki bi akura oduru kejeti a ekola kene se shovu ni hyemu no wasi no wadan ne ho ode akwa yi mesi adwuma adan na abrantie ne mrantie yaba ye he ho saa me wompa mi akwa ba bi o ma me enya nhye ababa wasabra ne so wompe wa ka kire ne so wonko ne ba bi enya nhye prema sam na ekum na nipa enu ti so tie adwom no wo se abrantie ababa wa ne se abrantie ne ya migina wanim abrantie ne ka kire ababa wa ne se saw so domia mesrew mienkantam sanse bewi ase no ubenya yonko bi a okunu bona konhoma busumi bi o ma ne ntoma no ama ne komu ade ebewi akire no mensu bia na me ni bi na adan ma dwendwene na wo tweme abo so na wo ton me na ade meti social media me kunu hweme na ade meti sabe mpraduasa kasafonyin so na ugumani mase kasafidie enei ehọ ne eton ya wade da bia nso me kase awade ho nkente sentomago yesia hata abontene maame adana maame bi ka asem bi wose wabra wushi abra na niema nkoye no wadama nso betimi aboa ma niema nyina timi akoyie na emom sa wo yi wadwene se wo beka de anim na ade akere na ebeduru mre bi no wadama odo se babubo nuam amana kwa akoye nsem bebere sa na tie enu nti se ye kokwa ma ni hunu se ye kokko na ye tuntum a ma ni hu se ye tuntum hwe no amfa nkeka wa bi amem papa kwa bere kwa adu oso odomie ni nse ye ntie adwom no afebe yese no do ye ubenya yonko bia okunu bana ko muma usumi bia matoma kwamane ko madie ane papu akese mesubia na minni bia afena dama dwendwen aso mi kantama ni enware oso do mi enkantam ni enware wate odo mi enise sana tie ye do mi enkantama mi enware odo mi enkantam ni enware emfanki kan wa bi amam wakatua yesi akakire nse sei na megene bosome na wanto bel madama afena hehini nyina poto ho tie odani nisiowa enisua na otio eyokwa mirikwe nyame pa mebebiemo odani nisiowa enisua na otio eyokwa mirikwe nyame pa mebebio pepa wenim nsuo twen ope pepa wenima nsuo twen ope obeba ayobeba ayobeba adani ni sewa akwa mi kwa mincho ama
na me kombra me se wa hunu odo edeche bibia na emom so wanya mfempade no a ene ya na e ka so odo nye de e kwan afa so adehia ne nti odo no be ye ose bonwoma so wan hwe yi a oso odo ani ni suo wa odo ani ni suo wa kwa me kwai me nche amado jasu na me nkomra obi ni ne yire ni kapre obusode a aputonsu ko kwa abene nkamfo abene eno no omudida obi ni ne yire kura ni pizza da jollof kura obi ni ne yire no abi ni da na enso twwa hu awade no mu di burger mu di pizza mu free joint we na mukọ ha hotels akese wo kuro ma nyina mu dabi na enso asomdwe ni fie ho ahyase no wan fa no kore oba de ne de asieye ena be ma nso de ne de asieye enu nti mukọ hia mu samo wade no ena mu semu mienu no se mo twam ho ntro nti mu ntali me say se wo doyere na wukunu nso na se yefra wo yene nso dowa se banchia mpesie mpo ena mo bode nkyina pro ho a mudi a eyam se de mudi akokọ nam ne jollof sa na tie to so odani ni suo wa okona mi kwa me nche amadu jasu na me nkomra papa iti prem face mu no odi tu kwa woni prem face kane ye friend fansa betu mi ko mu no enua de no ene wode ne nsa atom sei ene oba na begina fam no wote ni suo wote lankuru sem o kan ma wo chen Russia ubie Asia na nso wutu kwan a wo yiri mpo maka no mpo no wabeja kwan me se okwa akura ase a obi ne yiri timi fa fam kwansini be miensa wakogya ne kunu kwan na maame ne nko anam kwan no so no woba na sere wa ato na no wo sere saa awade a wo wade no eye ne de eye ne fe wo mo ha dan nyenso wo maniji wo mo saa obi ne kunu da mena kete so akwese tam maame ne papom so mo hyase apenimadi manso fam ho wo se kwadwo samini mikunu ye damena kete ne so a eyi se de dabo no matres so sanete enu nti de meka chiro nyina ne se so do ba na muninse enyanse ne se bia mo kantam na mo nka no kora nkyere mo ho mani hunu se de otie bia mutie no no so hunu se de otie bia mutie na kyena bi no anko ye bibia wo ho me danse Alex Konadu oso odom ye ninse Odani ni sewe akwa mi kwa mincho amadu Jesu na me ngomra adane su bebrebe yo odai ojinwa onisi obesai biko bezika befio na me midibia jo asetena mu no odai minumi enu yadidie montia ene tuma ebe friend ya ene tini bebrebe ya amadu Jesu na me nkomrai hey adeni su bebrebe mame Odini nwa woni si oba sabre de mabia wo mana to so betimi afre no aba so kwankwanu ase ahado hello me ba maju so odini ba bia ka safre FM kwa men kan sa do ka se fita ko fungo di ase kwa me wada ma me ntie we nyame hira wo fa anu aka masem mama menya bi atum fo nyame hira wo fa na me ntie o me de wo ka maka masem oba bi ame ko wa na akire wo kire sika kire me na mi sika bi mo sa me na makwa gu abontene ayo na just asema me kan trodo wa hunu trodo yo aba on ko church sika kire maka sesem ko bi asu mi sma djuma nye abe oyi mi no ma nyina fi abontene Endi asema kan de ya sempa. Me da se nyame nhyira na nakwa akudua hado. DJ Opani maju sudi. Nhyira ba ma te na aneba. Da su bibeba. Ai ana ye ba ni e ko ndi ya hofo. Opa. Yo kan ma yinya emfa ento kutuje nya fa ma ba botin. Ko se ne no we abe mana ko fo ba chade awo. Ada manu so da kutu. Ya uta ba manu so uta be. Uye juma manu che juma wi na uye na so bada juma ne te kwa wo hu che unya gara mo de mo bo
scan award so manu scan kitu amudi wi asa me da se ompewa mane nko sabe mpradu asa nyo no nko ane be ma nyo no nko ane ba panyimfo sa chenchena kura wo ne dofo wo chense no ni mu aso wo ho wadama fa chense wo pese odi komti ne bu aso enye yie bobra pa na da tu nyina wanya bobra pa adwadim